Adisia ane ede wasomo ewa Attention TV so. Me mo bibia akwaba ede wa Attention TV so nimsa Attention TV de. Ne bimbada ne ensiye ane ede wasomo. Adisia onimsa adisia ne ye kan adisia na eden. Enye se ye kwa adisia nko ane se wako classroom. Ama teacher ne ye gina monim no se through past 3 eden na also 5. 3 times 1 den na also 3 da bi Attention TV de ye de adusua na nkasa na ba ofie na adusua na ye fa hin ye fa Bible emunsem na dodo na ekase Yesu Kristo baba nka waba ote chok sokra de anka wabedure wie kra wotwemu de akomali na de ntina asofofo beble no wo kasa se Yesu Kristo ba nden wi asimu na aye den na wo se Yesu Kristo ba ye den ebusia ye ni sofo adanse edikan ayebi na ochire yense eyampa Yesu Kristo obeba na ye fire quotation no ewo Matthew chapter 24 downwards na ye hwe ya edikopim chapter 34 eno anene Attention TV yenya bre yenja wo ensinse mu ntise adenti na nkofo we ye part 1 part 2 na won fa ne aka no entwaso ma ye nti ase ye no nti ana Attention TV ye dwen ya hwefo ene ya dofo ehu nti no ye de entwaso no de ebrew ewo adesua so senia wo beti ase se wagye nkwa Yesu Kristo obo wo de ba asase we so oba dabi na oba so abebu aten amefa asira kese emfa enkoma University Foundation University Foundation foundation no di no hwasi wose wona woni bie ajanka mobrowa ehusia hwan biem ye nka ne se wona wo bi di konwa no dabi ye ka ne se won woni bi won wa den ma won se de no be ko na wieye no na wanya bi emfa nto wo no anase ebi enka nhemu eno nte University se wa wo ye kuo ankonam wo de emwa bi a wo bia no stay ye 5 cities 10 cities 15 cities 20 cities anase what drinks be edema foundation a wo de friend no e was 054 8302985 054 8302985 na monki kam bia na NC anan na Nyankopon sina Nyankopon ehira no ono nso ebehira wo midin ene Akosia Sparkles mensa asanso akasofo adanse a wo God's Revelation Ministry ewo studio hanema ye betwa ye nkomo twetwe no so fa se Yesu Kristo oba na oba na hosiesie ben ana wo se ye ma ye ntwa ye ho ye ba ye de nkomo twetwe no ebehyehe so Abusia meda se wenya bre ede twen yen ne twa ye ho sima pe ede efa ye adusia mre ana edru no se na ye ka no ye ne sofo adanse etna ase ehwe se Yesu Kristo ya ginkwa to twurubo nsu ye de ya o ye Nyankopon ono obon ba asase we su no osan beba anase omba na se oba ho siesie ben ana wo se ye ede etwen no ebusia yedi kan akirechire mu nanso oni yen anwie yekowie ye ewo Matthew chapter 24 verse 33 na eno no ekire se yehwe Matthew chapter 24 ha bana yewie ye ewo part 1 and 2 ni mu enti se wanya bidia Attention TV yewo Facebook yewo Twitter esanso ewo YouTube eni fie kese no okwa obenya busuafo ni na ewo ho na kire se wokọ YouTube a type Attention TV GH ubenya na wonya na wa type subscription bell no edi amame notification so no wemia so edi amame fefe na chilesi ye di bituma ubenya no fast enya afo na me be fra akosa papa ye de part 3 and 4 no edi atum edi amount kohwe uduru ha ubenya video ni bi ehwe na wo hwe no na wo share ye ko Facebook exercise the same thing ye ko Twitter so are the same ebusia sofo adanse aye ready say oni yen ebekọ jeni ya na ye betoa ya na montu aye tu ye edi fa say Yesu Kristo ya ginkwa obeba na obeba nso de a ahonsiesie ben ana ye gibre na ye twetwe nkomo na wankasa so unyanti ase ehu say ye Nyankopon na ono abo wo ba asase wesu ebe mo ahome na osori na onye bidi nkwa de odwene ho na ye den a osanso ebeba yenko na ye ne sofo adanse engohwetwe nkomo
Se wadan se ma akwa aba. Ya mewura. Me gide se bibia eye boko tie. Yesu nti bibia ye boko. Ya share jumedie bi asia na ye share komo bi asia ye fa Matthew chapter 24 edi yenko bi e chapter 33 honum na obekere se Yesu Kristo obeba na ocheche ahusiesie wo se ye se wani ndakra na awose ma wani da ho se ana wonya adwin bi se Yesu Kristo obeba na ene ye toa so a yesi e wo se Nyankopon asem ebetwem na so ono asem pa de entwem eye chapter 35. Amen. Amen. De dika mechie tiefo a omo etie ye nyina na Awurade so nkoso anya mo kase ase amutie dan kwansem ewo Attention TV so de ode ba ye bechia no eye odifo akwesi entwi nyame onhyira won so. Amen. Se wamfa maka nipa ntumente enwiye bremu ensem Awurade mawo enkwatenten. Amen. Ene sika a obetumi de atremu ayekese. Amen. Amen. Afenso medinchia de masafo ma God Revelation Ministry. Obi bibia nyame onhyira won. Na nyame ya adom nso a ekira Sunday ye be ya asole. Ye be kyerɛkyerɛ. Okay. Enkwajesem enene ogiensem ewo God Revelation Ministry nti ebe ya omumfa omu machine anaso omunko Facebook anaso omu subscribe Attention na ombehu bebre nyame nhyira mo. Amen. Bini oba last yesua bibi ye ma etiefo hu se Yesu Kristo seni otibia no obesan ba. Amen. Na eni da ho asese ye ni da ho eni ye hwehwe eni ye hu ye enanso ye san to aso yo eni da ho asese menomienu ananya me bebia otie mi ene ne se eso osiesie no ho amada no ambeto no empofiri mu. Okay. Sene na asem aka no osese oyufo nim eda okromfo ba be wia no asada nka onda anka de machos ene gans akese be guide no ho ama oba ometumi ache no ba Yesu ede ya bebuo de ma won se yeni enda ho yenim da koro beba enti yeni beda wan ne se betwe ye won fi wiase ho wiase eda hoi ye hu ne kese no ebetwem dresses betwem shoe akese betwem. Okay. Cars akese betwem dia obeye bia asase su ebetwem ba de hia kese ne se wasiesie wo ho se Yesu pia ubetum ne nako. Number 1 ade na nyame ehwehwe frem no mienu ne nche ne se opia ebetum anya ne nche akọ because wasiesie baby a owo ni ho yale ni ho ohaw ni ho e de amaye. Okay. Enu nti na omaaye no na omaaye nso no eye me no mienu nti se ne ebe a ye betumi yenya otwen na ya twen no na oba bebi wasiesie amaye no ye ne na akwa ho aya na nipa bebre se bebia Yesu ewo no nipa ntumi nko ho bebia Yesu esiesie amaye eye paradise ye ntumi nko heaven nipa ne kasa eye wrong Na heaven wo ho. Heaven wo ho pa heaven anu ntine ye nyina ye twen se heaven ni ho a Yesu Kristo nkan kire wo se me kwakosiesie baby pa e de amamo. Okay. Aya na omo akoti se ote asendua no so na okọ hu nkrofo mienu no o ka kire won se wo obeka me ho paradise na heaven ho de onko bi but what kind John chapter 14 o say mama akoma ntutu monjimindi so obi ka kire se jimidia onim dia oye. Okay. Enu nti na o se jinedi o se trabia bebre wo mehefa meja fi o ka se trabia bebre wo paradise o se trabia bebre wo meja fi ankante sanka mensemo se meko akosiesie baby pa e de amamo na baby amewo no eho na mo nso mo be yeden mo be wo ye hwe ade wo ho ewia John chapter 14 verse number 1 ho. Okay. John chapter 14. John chapter
14 verse number 1. Okay. John chapter 14 verse number 1. Mo mamo akuma entutu. Ose hwan no mo? Mo ma akuma entutu. Munye onyankopon eni. Munje na munyi onyankopon endi na menso munyi mini. Ankante saa to aso e. Ose tenabia pi wo meja fie. Ose tenabia pi wo paradise. Ai. Tie. Entisa. Ya no ha mame. Ose tenabia bebre wo paradise. Ai. You say ane. Pride ose tenabia bebre e wo paradise ana. Dabi. Ose e wo asase su ha. Dabi. Ose what do you call it? London. Dabi. America. Dabi. Italy. Dabi. Hong Kong. Dabi. China. Dabi. Ose tenabia pi wo meja fie se entisa anka entisa meka kire mo se anka mewekọ makosiesie baby amamo baby pa ye den amamo means say ewiase ebe sei okay means say de ye huni biem okay means say de a wo hye nsese ye huni biem de ye pre ye nyina ne ye huni biem na baby a okwa kosiesie no ene na ebe tena ho forever and ever ediama menu mienu a ye ni da kwanse Yesu ba ye be kobi to aso o se na se me ko na me kosiesie baabi emamo a meba bio mesa ye den meba bio o se on ma na obeba o se on ma o se obeba o se oba ai na denti ena bi mu se Yesu mba biem okay wan nenu mu asem na o ka sisi ai wan na e kasa no Yesu Kristo o se me ko na mesa ye den me pa cho nipa na e ka na wan na e ka Yesu Kristo to aso e o se meba bio na mebe famo mako me ara me nchen o ka se odo be ko paradise pacho derby odo be ko o ma mebusu em ho pacho derby odo be ko anya pacho derby na o ka se odo be ko himfa ono ankasa Yesu Kristo ne nchen because Yesu no ne nchen no ni da nkwa asomdue te akomatoyem aye ni fie ma enti na oprese ye ma ye ni nda ho ye nsiesie ye ho na se ye pre na se ye tumi ko ho no mo a de wasiesie no ebe ye ne dia amen to aso o se na dia me wono mo enso mo ba hobi ma ba dia me wono mo nso ma ye den ma ba ho na denti na bi mo se Yesu se paradise ena ye beko paradise ye ina baby a ye ina ye kwa akotwen up to the judgment day obetwitwa ye mu na wayi nwan ene mrechi esisi ho ye kan ka obehunu ni nyina odi nwan begina ni sanifa odi mrechi begina ni nsabenkum na waka kire wo mo amoye nwan ne se mo nkwapa no kwafo mo amotweye mo siesie mo ho etwe me maye mo mesin kofa meja ahindie ne nyeden endi na waka kire wo mo kasa kire nyame man kasa kire nyame se Yesu titrogum kura nka waba Yesu baba nka waba Yesu bedura nka waduru Yesu emma Yesu bebi bie ni honom a heaven bie ni honom waka kire sa emirechie no aso denfo no se mumfiri mani so nko mo amoye de anyeden entene what you say entimi ni oba Yesu maye no ewo ho na eba na nuwe nyina nso be yeden ebe hunu se oba last year kan koi ye hunu se o se senia ye hunu se okọ no sara na ye be hunu se oyeden onye nipa na wetwa atoro enti yensiesie ye hunsie okay amen ose na fa kon a mereko no munnim kwan no ose na Thomas se no se ewrade yenim fa kon a oreko na ebeye den na ye betumi ehunu kwan no Yesu so ne se mene kwan no nokre ene nkwa no obi emma eja no enchen obi ntumi nkwa eja ne nchen agese onam me Kristo so ono so no wa hye obo se me kwa kosiesie baby pade amao no bi so be ka kire se heaven ni ho onam na se osensen da ho se dan we de ya media me ba betenemu a sa ni pa ne careful e wo no ho because Yesu maye no obeba
Yanto aso ewo yadesua no Matthew chapter 24 on no. Nti ebusianfo ye call back John ana ye kwakenkan ye no. Ye call back to ye Matthew chapter 24 verse 35. Eho ene ne ye be hyase ye edi afiri. Na so far than say me to aso verse 35 na. Ose osoro ni asase betwem akọ. Osoro ni asase be den. Ebetwem akọ. Osoro na yehunu se wosoro osa no. Ani asase yehu yi ebefiri ho. Nya sinsen wiemu ana. Yan sinsen wiemu. The rapture time. Okay. Ebeba. Ohon na ye hwemu bre no. Okay. Ehon na me no te ho a. Ni nyina eto aso ye behunu. Me no te ho no ma. Na se ye Christopher ye beko. Once we ye Christoni, menye Christoni, o se baako beko na aka baako. What you say? It's rapture time. Ebeduru. Me ne ye miensa na e wa ha. Baako beko. Mienu beko. Okay. Anase ye miensa ina e beko. Okay. What you say? Means sa we ina si wi a afa na wi ase. Osoro nsroma na betiti agu fom. Ehwo no nipa bedwane se o dwane age ne kra nkwa. Okay. Sabre no ogie ni bebia ubedwane akose wokọ se be ko hye dua ase dua be ka kire wo se frimi nchen mini bebi oba be hye ho first ne de wo be hye mensa wo be hye mase ama bibie ntumi enkuma sisi ade duru me bre a me kobu aten wo be chin se wo be kwa kogina mountains so se wo be gya wo ho ahwefom wo be bo fom pe asase ne be ka kire so me nku o me braso se me kobu aten na wasan sori agina ho sabre no esu ene yaw ene ahoye hia sabre no na edu na ogina bia wa hemfa. Okay. Yento aso Verse 36 na Matthew 24:36. O say na eda no ni don ase na eda no ni don kono de obiara enim eda na rapture time besi. What you say? Eda no a Yesu bepie rapture time beba menomi ene to wona baako beko ne de obi eni ho ye den onim. Okay. Sada no ebi enne na rapture besi ekina ene besi menomi eni de obi eni ho a obehunu sa time no enna wasan me hwe obi a obezi nyame asam so no se ewurade kasa oye steady. What you say? Aso teacher ni kire wade na wonte ase ubisa teacher ni se teacher we menti ase sesa kire me yi. What you say? No dem fanto ho ode atoto ho se ne besi yehunu sa we ni se esisi a yemwobo aye ho. Okay. Ebre na ye den edu. What you say? To aso metaso de o say osoro abofo ne oba no impo enim osoro ti eja no enko ara enne behunu sa time no. Ba me question bi wa ha no mo say o say osoro abofo ne oba no impo enim ji eja no enko ara na kire say eba na oba be wuji ye nkwa no ono no san ko so san beba na kire say na eja ne ka kire ne say kwa as na obeko sanete ana sanete but say eja ne kan kire ne say me ba kwa onko onim the time. Okay. Mama nka asam kire wo ha Yesu baby oso okosiesi amaye no onim time a ode beba so ka kire wa obekọ akoye de ni kwan so obeye nyina ebia na meba na waba be ye holy. Okay. E dey train me. What you say? Aye. Yahwe ya say coronavirus aba ekum nipa amanfo wo sikagu ho on se free ase na amanfo free ase. Aye. Etutu sikagu. Aye. Amanfo free ase e donate but ebre na nipa ni hia sa de no wan fa ma nti se Yesu ka se meba e kina ankasa ene na obeya doye ni yi ankasa nti Yesu si yema yeni nda ho yensiesie ye ho. What you say? Yensiesie ye ho mfensie amadana betu ye mpofiri mu. Okay. Yesu ba mpa o Yesu Kristo oba
de ye nyina chini nyina no obepie eni we nyina behu no se ofiri ahema mu ye den sane ode na bofo almost sounded the trumpet. Bible say trumpet ne sound was so sharp was kura obete. Okay. Awufo be sole. Omo mo hye ye nyina be sole na omo nyina betu ekohia no e wo soro. Amen. Amen. To aso. Tasu wo 37 so a. O se na se dia Noah ena no eye no. Sa ara enso ana onipa ba no beye. So what I say? Noah bre no Noah bode wu ni se nsuyire ne ba yensiesie ye ho obia mmesin kwhye adaka ne mu obia mfa no ho mmesin ko wura adaka ne mu na ewurade besei ewiase asasi odi suyire besei ye ka obi kura bunaso onte hwe ye brenya ne na Yesu beka se oba amanfo betwi afa ne so ebi si Noah time e no confirm de si wo no na before Noah owie ye a oto apamada kan se bam no afi no mu hu se ampa dia Noah kan ye no eye ampa afi no mu dwane